GH only if you know what you are Gaming Commission of Ghana Sashasi and Shishai Kakra Betway gets way more. Christmas with Level 3 presents Bliss on the Mountain, Akuffo Fair Series. Level 3 10 years anniversary in Accra Cityland. Day 21st December to the 1st of January 2024. 21st, Artist Aquaba Rave. 22nd, Dirty Freaky Funky Friday. 23rd, the 3 Wise Divas. 24th, Ghana Party in White. Official Ghana All-White Party for Christmas. 25th, Xmas in Red Roses. 26th, Santa Fanta Bunch. 29th, Black and Gold Blend. 30th, Spirits and Sparkles, Whiskey and Champagne Party. 31st, a step in the mid-hour on the 1st of January 2024. The New Year Party, White and Gold Blend and artist performance. A time 24/7 play. Venue, Level 3 Bar and Lounge. Akropong branch opposite the GRA office. DJs, hype men, and performing artists from Ghana and the international market. Free entry. Sponsors, Plus FM, Okuman Radio, Hunters Promotion, Foresight TV, YFM, Fresh and Ice, Kingdom FM, and many other proud sponsors. Reservation 0244 925412. Level 3, enter the fun. Usika semen koyana quick credit sia say sika pe ennafo intina yabasa ye becheche wo yam bosia bon hyehyɛ yɛn ho wotumi bɔ bosia wo yasua ye if you 1000 Ghana cedis edeko na ne wo hia na wo national ID card wo hia sa wo betu susu wo hia awowa yɛn giseke bia nto wo nsanso hia se wo ne yɛn bebue futuo bia quick credit wo homa say ye dwana wo pese wudi ana wo pese wo hye edwuma foforo ase ana say ye school fees ana bo eyeye bosumi edwuma ye phone so ye wo bi mamo na bom kai say ye mbobosua e wo internet so afen so on manti kakrobia batan Bank of Ghana and sa wo dwumedie yi mu enti tutumri kana frɛ yen wo 0302 200 390 ana 0596 920 833 quick credit lending made simple kai say dwumedie yi hyehyɛ kakra wo ho. Hey, floor tissue, cell original. Flora tissue, lead the way. Flora tissue, if it's spill you go wipe, go wipe. We get the Flora joy, for your parties, engagement and weddings. Flora smile, for your office and meetings, for the market. Flora giant, gigantic event and many things. Flora kids, and voila no. Show me the way. Flora tissue. If you sweat, you go wipe. Go wipe. Flora tissue. Sweat, spill, wipe. At the phone fre 0243 033 033. Okuma Radio, ye dawase, ye bawa baso, sa afi munyina, woni ye didjuma. Na afia ye komodo, ebe ye sroko, enema papi neba, enti koswati. Okuma Radio 97.1. Bibia say nenso my brain na my crado say yen mo baba ye Wiase Abakosem ye de bremo
ewo Okumang 97.1 radio so memene de biara fiti non song kopem non awotwe na me a me didi hu chia me ofre me John Peter Addo Nyarko ofre me Yohane Petro nso a me jew so na ebusua ansa na no em se binade wo yen anim yi yere to aba na yen ayi edikanfo a wo be leading various assembly and various electoral areas no inti yegina Okumang radio free so say Ghana niba biara wadi mfie du awotwe na owo voters ID card no bomodin akọ na nso kọ kire wadwene na eyi nyina ka Ghana amengbu no ho na me gina radio so nso akase oba Akropong a omang de hia mo eye Aboasa Akuapem electoral area ana wo frɛ ne S no obia okwa na wahwehwɛ na Safori fianko na wato abama no emza wo hwɛ Safori a ne ode Akro TV ye ne efina abedu na efe enche bia kra no na mofra no wo odwira bia na wo ye wo krum ha ono ne farebai mofra no be ye one entertainment show talent hunt nti wa ye niam bebre nti meje mi di se nyame ya adom na obeye assemblyman ewo Aboasa Akuapem electoral area nso a ni nnwumadi a wa ye nkete no ne kese pa no no de ba besom ne manfo enu twa mu ne nso enne ena me maame a wo frɛ no Victoria Irenchiwa Addo dodo na frɛ ne Gigi enne na ye pɛ ne Kurabeo nti me gina free so na me gina busua nan yeda obi biara o sai bre na odi beboa ma ye pɛ ye maame Kurabeo no nyame hira o sa nipa ni nyina bebre na etifo aya da bia ye kasa asemi enhu hia empa ntina ye repeat no ye kasa Wiase Abakosem yen dwumadi a ya ba beye eye nipa bi a wonte ase won ho asem na yereka eni entim po biara da se yereka aba begu won ho fi ana yereka a kire se wonim nyansa na wonim nyansa da bi eye wonne ye wonne ma bi a wo be ye a atwam kɔ no ene yenso yerehwɛ na yen adi ho komo na yede aye nsusu yi ama yen ho afei nso Wiase Abakosem eye scholarfo homa won atwro nti yen ne etia na bia yebu yentim ene yere kire niam bi esi na emom eye scholarfo won homa won atwro no eno na yenso yan akokan ena yede ba besom yen etiefu nyina nti etiefu bobo books a yere yusu ewo yen very first topic ya yede sha ase ene ka ho a na wotwe num ni a ye share ase ye share topic na ase fiti 1600s babedu 1700s na wotwe twa mu ni de fi 1700s na de bedu 1718 nti ene ye betua so ne ahwe se nyame ya adoma ye bitimi de akwakodu 1730 na etefo homa yeri yusu na ye didi enkomoi eye homa banan homa banan na ne edikan ne ye the rise of Akwemu eno no eye Ivor Welks ena etro so ahoma no ne etosu biem eye denchira in the making of Asante eno ye TC Makaski ono nso na okire osa ahoma no ne edi ho nso bio eye Asante Achim relations na sa ahoma no etiefo eye Emeritus Professor John Kofi Fen ono nso na okire sa ahoma na Emeritus Professor no ye MP ewo Abura, the people of Abura, and Osambe ye the Minister of Education and ye Omanpehin de da Obuzia na abreso no Osambe ye a Minister of Education. Efeso no ye a history lecturer ewo University of Ghana. So Emeritus Professor John Kofi Fen ne kuma ono so chrowe Asante Achim relations and also can ho aye de treaty yen very first topic yi. Nia edison so ye yen professor ofi yen Akuapem ha Professor M.A. Kwame Napo
ono ne jana otro ewo Akuapem handbook Akuapem handbook eye book a nana kwanfori otoso ebien o share ma wotro we Akuapem handbook Akuapem ho nsem nyina wo mu nti Akuapem ne bia mesese unya kwang na hwehwe na unya sa home ya yen rocks, the types of rocks, the types of vegetation bibia ensu ewo Akuapem mu ha nyina na efihi ban bibia wo sa home ya nana kwanfori otoso ebien oma David Brockenshaw otro sa home in 1968 olanche. For the last book and also yedi bedi enjuma yi and also eno ye iyo Kranten sorry for mo fanche iyo Kranten ni book ochro osaberima and also a county book enumi ena etifo yede babe somo ene yen program ya ye babe yi nti ye betwa yen ho abasima na se ye bapa a ye de yen egori ba be hihye so pepepe nti ye twa yen ho abasesi a Edika mfumo papa wedini mamaye moda swenya bebo enina swenya kansa jidi swenya yo Edika fuego maye bia maye ya bomose Zama munyina kwaba efie very short commercial break ya ya kwa ya asan abai yakoso akase Wiase Abakosem se Wiase nyina atie inti se opese wo sponsor yen sa program ya oba Okoman Radio 97.1 yen studio ewo Akuffo Road ewo Akropong-Akuapem yen ubedi nkomo fefefe na wonso watimi de omra ababebua yen programming ni akoso de asom Ghana man fefefe etifo na watwe etwa mu no yedi nkomo no yen title of this very first topic ye retreat no yen atunidin say the Akan warfare for economic and political dominance at the Gold Coast. The Akan warfare for political and economic dominance at the Gold Coast. Na yen acheche mu say niama na man tokwa ne ba no na ye more on economic issues and political and military issues. And then na man tokwa na ba ye de akwamufo na ba BC 1710 where won the largest conquest under Akuno. As you say no ye share one map last week na baby a won afa edusu nyina. The sanso kan say somewhere between 1713 1714 1715 no efe bra asantefo ni defeat gentrafo ni wie no na ekoye say dentrafo no won nuanom ne achemfo no ena akwamufo no so won nuanom ne asantefo no sana na ye ena sisi asantefo no etime defeat dentra nti se aka asante ena akwamu ena achemfo no hye mfimfini nti eye say achemfo no so
wɔyɛ wɔn sɛ wɔbɛ revival one danger alliance na anaasɛ wɔbɛboa dangerafo no na wɔn so wɔn akeka wɔn ho nti na wɔn ma wɔn mmoa mmerɛ so a wɔn so na wɔtumi di asantefo no nya yɛka sɛ dangerafo no after intim jakari wi no between 1700s betom even 1708 no na nana buamponsem ne 130 mile na trading route no ye no na dangerafo no wo hɔ a efe na wo ka nkrofo kwan mu a ma trading activities ne intimi nkɔ hɔ intini ekosi ni sɛ na achemfo no petuo na achemfo no sɛ wo fa senya breku na wo kɔfa winiba na wo kɔfa pam ansa na wodu impona no ho no wonya tuo basa amere no na akwamufo no na wodi agonafo no so agonafo no na wo senya breku wo na akwamufo no na edi won so nti achemfo no kwai na wokohu agonafo no hene no wofre ne nyakweku ampene ama achemfo na amfa na asase nim tu eno no ene started saa ntokwaw no akwamufo no di won ho beje ma akwamufo no ne agona ena na wo ne achemfo no ko ewuma na asantefo no nso hu sɛ achemfo no tumi wie saa ntokwaw na wɔdere ba wɔn so ena secondly sɛne amekan no asantefo no nso wonuanom ne akwamufo no nti sɛ akwamu ne obia ne akwamu di ntokwaw a na asantefo no nso wɔto wɔn ho wura mu nti yɛka sɛ asa December 1715 ena nana ɔsɛe tutu a na ɔyɛ asantehene ofre ne asanteman asrafo nyinaa se wɔn bra Kumase na wɔn bɛyɛ ready na wɔn bɛkɔ saa wɔn asante achim war na esi 1717 no na etefo asante achim war 1717 no Europeans four different European countries and na wɔn nyinaa were reported on the asante achim war and na esi war Asante Achim War in 1717 no near the kan ye the British the British for no just early in the year 1717 no and a British one reporter where NHS say one washing to corner kosuna by September na Asante Achim War no na ewie na ni obedi nkunim intina won niama na wotong na won trading no in gold and other materials and slaves no ebekoso akoso eno no ye early January na British for no years our report no now in October 1717 Dutch for no one governor so na one director general na one fort na ewo apam ono no nduonya report ni say saa 1717 asante achim war no achimfo no atimakum osei tutu achimfo no won atimakum osei tutu a sisi yama asantefo asrafo no nyinaa ye basa sisi na okase won agwan afi okono ne edi ho bie won so ye another Dutch report nso ka say asantefo na wokọ okono no afi ntokwa no gusu koso no asantefo no bebre anya smallpox also asantefo no bebre anya smallpox nti eno so ye yare a ababeka asantefo no woko no ena afi wosan ka say osei tutu nso asangewu achemfo no asangakum wongakum osei tutu na the last one nso ye the Danish nti if you the English for no the one report by the Dutch for no one report award by two different reports and sana the Danish for the now what by no na in November 1717 na one day I walk and say November 1717 still I was say one Addo Nyarko but say I would say asante achim war no ewie no say no achemfo no dinkunim na achemfo no akum osei tutu no enche bia no wobema trading no be start akwa abekoso bio enti wocha asantefo no so say wohwe asante one traditions and now one sema waka about asante achim war na once woche say na osei tutu tene apakan mu na wode ni twapra no na eno na ema na achemfo no twen na wo atwen mu a wonim se na osei tutu no ba betwam nti ema achemfo no to osei tutu tuo na wokum no wo defeat Asante na eye na osei tutu we no owi no etiefu yedu 1730 na ye ba beka na ye ya akwamuman ne nso hwe forma ye de osei tutu ni akwamufo no dwuma asa akwamfo no wodidi osei tutu na dwuma akwamfo no wosan didi achemfo no
yɛbɛka atugua if say saa de na wɔyɛ wɔn ninti no ɛma BBC after asante ne achem ntokwa no saa achemfo no timi kum ɔsɛ tutu wie a wo defeat asantefo no say achemfo no bɛyɛ the dominant power in the Gold Coast. Even though na akwamfo no wɔ hɔ akwamfo no asase no yantam kakraka wodi so wɔ hɔ no achemfo no became the dominant. Nehema me kasa ne say even before achemfo no be defeat asantefo no na wɔne akwamfo no kɔdeda wo. Ɛno yɛ number 1. Yesan so kan say Ghana ha na wohwɛ the act of forest war ana wɔn ana woni makon pa wɔ Gold Coast man mu ha na wo yi akwamfo no na wo yi achemfo no. Inti akwamfo no ya achemfo no nya they were all masters in forest war. Inti na wo nyina yɛ pɛ so say a akwamfo no atimi akɔ defeat asantefo na asantefo no wɔn na wo yɛ the leaders in the western region no. The western half of young Ghana men no nanti na say no na achemfo no automatically no obeye the most dominant force ewo the Gold Coast ade ba kon so a me pese me timu ma etiefo na ma achemfo no timi achieve sa na ma nyina ne say before the 1717 in Tokwawi achem kotoku hene na wo frɛ na painting ene achem abua kwa hene na wo frɛ no furipohin wo kan won hu bom. Inti saa asante achem war no inti na wo nte no asante achem abuakwa war anase asante achem kotoku war asante achem war because achem ahemfo akese abien no wo kan won ho bom na achem form one army inti ema wotimi ne asantefo no timi kɔɔko na ema achemfo no timi defeat asantefo no inti wo kyese wo wie santokwa wi afei achemfo no wo bɛyɛ the dominant force ana wo bɛyɛ the leading force ewo Ghana man mu ha no efe niama akwamfo no de aye won nyina ene niama obia boni bi obia de adi won no na efe wo frɛ for redress wo bisa ho asɛm ne nti a wo ye na won abɔ ka na eyi enso ma akono ana oya akwamuhene after achemfo no timi defeat asantefo no wie no efe akono wo abrofo no report ni kyerɛ a na akono mpɛsɛ ɔtena insache na akono mpɛsɛ ɔtena insache ewo ne capital ho na emum akono o move from European castle after castle after castle okɔ castle we anu akɔtena okakra okɔ fort we anu akɔtena okakra okɔ bronyini ho nkyɛn kɔ anu akɔtena na ɔmpɛsɛ na ɔbɛtena na akwamu asase so because no suro sɛ achemfo no bɛba abe attack wɔn na asantefo no suffer as a defeat we ema ebebue wɔn ho kwan nti obia no nso ɔne asante wasɛm no wɔn so otu hye asantefo no so denkyira wɔn ana wɔwɔ denkyirafo no side ni nyinaa wɔn so wɔkɔgye wɔn revenge wɔ asantefo no so nti wasa awowim twifo ɛna sɛhwi wɔn nyinaa ohwɛ awowim a wosa awowim fo no asantefo no kuro bebree ni nkura bebree awowim fo no tusi so ɛna wɔyɛ ne pasa wɔhye wɔn villages ni bebree na nea etwa wɔn asantefo no nsunumu kura kekarakapa ne sɛ brana ɔsɛ tutu wi na asantefo no rena ma bafie no ɛna sɛhwehene a na wɔfrɛ no Ibrim Moro sɛhwehene a na wɔfrɛ no Ibrim Moro ɔno nso ne na asrafo wɔkɔsi asantefo no akyi wɔ Kumase ɛna afei Ibrim Moro ɛne wɔsi wɔhyew Kumase kuro no bɛyɛ fa wɔkyere Kumase adehye na ɛwɔ hɔ ne especially mmea ne mmofra no wɔkyere wɔn nyinaa ɛfɛ nso biem asanteheme a na wɔfrɛ no Nyarko ɔno nso wɔkum no nti atiefo asante achem war na esi in 1717 no na no sɛ tutu a na ɔyɛ asantehene wi ɛna na Nyarko ɔno nso yɛ asanteheme ɔno nso wi nti wɔkyɛ sɛ within that period no asɛm bi ansi a na ɛyɛ asantefo no yaw sen saa asɛm yi yɛ efisɛ Ibrim Moro asantefo adehye na ɔfa wɔn nkoa a ɔde wɔn nyinaa fi Kumase no emu baanu pɛ ɛna wonya nkwa a wɔtimi samba Kumase wɔn a wɔaka no okum wɔn ɛna ɔtɔn nkae na aka no nyinaa nti Ibrim Moro ɔno nso dwuma a ɔdedi asantefo no nti asante achem war no ɛno no ɛbɛyɛ adesoa kɛse ana ɛbɛyɛ kam kɛse a ɛbɛda asantefo no so na ntɔkwa yi wie na ntɔkwa ne nkɔmɔ no kɔ wie no ɛna asantefo no ne achemfo no ɛbae sɛ wohu sɛ akwamfo no ayɛ wɔn kanana ɛna ama wɔn akɔ ntɔkwa wo
Inti after Asante Achim war no in 1717 wo wie no na Asantefo no ne Achimfo na ye namfo. After Achimfo no kum osei tutu wie no as at 1718 November 1718 no na ensem a esisi ne ekoba ni nyina no na Asantefo ne Achimfo no etima di won ho nkomo a sisi won ama bibia twam won adi won ho nkomo ehu se ntokwa na wokwen ne kura na enye won na emom akwamuhina na oya akono ono di won dwuma bi a enu nti ema wokwen nti after Asante Achim war no Asantefo ne Achimfo beye allies ana won nyina no won ani besi akwamufo no so se won so wo pese wo defeat akwamu na nia akwamfo no ye won se wo behu se bra na akwamfo no won before the war no se wo mu bia refa akwamfo no asase no kwa akoto tu ana wo koto bibi wo castle ida se akwamfo no je won to ana se wo mo wontwam kora Asantefo no so far same fate na Achimfo no so won so wo so far the same fate na ne etosu bie mu nso ne se me kan se akwamfo no wo betray Asantefo no akono koka kire akono oka kire osei tutu Asantehene oka kire ni se onim kwan bi a efa ono no akono na asase nim akwamfu asase nim na ede ne babo akokosi Achimfo no achi na won wo betima di Achimfo no na wo betima defeat Achimfo no ntam nti o kire nza wo betima ma na fa ba bi wo pra ne so na waba be si Achimfo no achi na won adi Achimfo no nya akono wie na akono sankobo Achimfo na amane se wakachi o se tutu so se tutu mbefa na asase nim na o mesi won Achimfo no achi na o mbe defeat won nti won so won ye won ho krado na won kotetew na won fan twen o se tutu nti eyi na eye okaya ntokwa meka se na nyaku eku o ya agona hene na Achimfo no pese wo twam eno so mo ntwam nti ho na ntokwa no wo na ntokwa no wo starte wo agonafo asase so nti Asantefo asrafo no wo che wo mu ena emufa ne opokuware same no opokuware ono nana oye hair apparent anase ne wofa ni ose tutu nti opokuware one amino the largest part of the amino ena on won call agona na wone Achimfo no ne akwamfo no nyana wodi sa onfa won as na asase nim no mesi Achimfo no wono wa kachire Achimfo no nti Achimfo no kotwen ose tutu ena wokum no nti eno ne ma ose tutu we no eno ne dwuma akwamfo no wodidi ose tutu ana wodidi asanteman a ema Achimfo no timikum ose tutu no na owie nso no se obeka asase mi kire Achimfo no na ye Achimfo no nso de nti Achimfo no nso ye se won adehye emia na wo ho no wode won nyina koma akwamfo no se akwamfo no hwe won so ma won na se wo kokono na se wo ba na won aba be fa won adehye emia no na ne akono nso ye ne se after ntokwa na Achimfo no kwai se akono mfa won adehye emia no ma won no akono nso se onfa ma won nti ohwe Danish for one report to be a year in 1925 what you say in 19 even as at 1925 Achimfo no suma one messengers be say one call akwamu na one call kanche akono say ne one addition na or the one be jaw no bra na wo kwa Asante Achim ntokwa no akono mfa one adema won na emom akono wodu no na wan say addition me ano one aton bi kakra aka no akono ama na ahemfo na ware won ena efi akono na nkasa no wafa eye ebuakwa ana oforipahini wafa oforipahini ni nuabea oforipahini nuabea nkasa na akono aye na kwea ana wasan aware na ka ho nti in 1725 Dutch full reporter we on messengers bi ana wofi Achim na woko akwamuse wokwa koje sa noble women and say adeshemia no ne awoku hu ni a wobebo oforipahin amane nti eyi nyina ka wo ma
wɔn bu fui pa emu aka ma achemfo no so wɔn bu fui ana efe wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn so wɔne akwamufo no bedi okom meka sɛ after 1717 asante achem wɔ no asantefo ne achemfo bɛyɛ baako a na wɔpɛ sɛ wɔne akwamufo no kodi oko na yɛ saa nneɛma abien a mabɔso yi ɛno na efi so saa nneɛma a mabɔso yi nso yɛ Professor Emeritus Professor John Kofi Fen ne homa ɔtwerɛwe asante achem relation no ne research a ɔyɛ on nneɛma ɛma akwamuman ne hwe form no ne research a ɔyɛ no eyi ne yi nso ka ho etiefo yɛbɛtwa yɛn ho asan akɔ aba bio na yɛba yɛde ba abɛtoa so afi baabi a asante achemfo wɔn ani abre akwamufo no so nti yɛkɔ aba sisi a ago etifo yema munyina kwaba fi yen short commercial break ya yakoi etifo yakoso kase so bia opese obe sponsor yen program ya ye oba Okumang Radio 97.1 yen officer na yen studio ayewo Akuffo Road ewo Akropong-Akuapem yen obedi nkomo nhihye ne bibia ye fefefe na onso waba beso yen asen na yɛde dwumadi fɛfɛɛfɛ a ɛnte sɛ na yɛde abrɛ Ghana man etiefo inti bra akwamufo achemfo ne asantefo meka sɛ wɔbɛyɛ allies sɛ say achemfo na yɛ the most dominant force na bra ɔsɛ tutu wi no ne si wɔ asanteman mu sɛ ɛka ketewa bi anka asanteman regigya na again ohwe okonfanochi dwumadi obedi ye sanga visit biom a eno nti ema asanteman antimi angigya no na ye part of it bra osei tutu wi no asanteman ntama na woka no na ema asanteman angigya emfi opoku warensem na mom ema otimi so mu hihye ni nyina ba ka ebeye kese krasen bra na osei tutu one ye otin won asanteman intam na wokam o hye ne kena intam na okonfanoche ma asantefo no ahifo no nyina beka kire sika gwa kofi no bra opoku ware nso bedi ade no ana asanteman emu aye jeja kakra obi anhu ba bi okọ eye basa kakra no otin sa intam nim inti ema asanteman no was started forming one ho back inti ema osei tutu opoku ware efe oyi nani fi achemfo no nso so
NFA oye na adwin so on amansiefo na amang na wo ne nchen because esan say Asante Achim was 1717 wo nyina wo be siki one revenge wa Asante Manso no na Asante Manso starting won didi okun se na be ya wo be take control over the western side again and sana say one Achimfo no be kwan won asan and won akonti. There's also a Dutch reporter in 1724 na sabere no one report in che say na Asante Man na so opoku ware no ne tachimanfo na akodi okun a on tachimanfo no we defeat tachimanfo no and say na or the tachimanfo no ahwe form nti sabere nyina no na opoku ware nso di okun e the western side of the Gold Coast no no so I started regalvanizing support and as any base for Asante Man no and Asante Man base na say be shaky kakra esan say Achimfo no kum or say tutu no or say opoku ware started say obe forming in kakra between after 17 18 19 ekonanim nti wo be powerful force as at 1725 now be powerful force to the extent say Achimfo no kra na wo pese won kodi okono na Achimfo no bebisa permission because na Achimfo no susuro say wo twa ho na woni akwamfo no kodi okon na se won anka nkyere Asantefo no betima ba besi won achi ai se won wo kono no Asantefo no betima ba besi won achi a ebidu se wo bewi okono bewi ne na won achi aye pasa nti sabere no wokobọ Asantefo na mane se wo bebre won slaves nkoa 500 we bro slaves in Queen 500 and they promise I will come out. Netefo me fa on kwachi adeba akwan Achimfo no so san year in 1717 to kwa ne say Asantefo na wo kire won wo kunu no nyina wo ton won nyina kwasisan to you wo ton won nyina as slaves won a wo kire won Asantefo na Achimfo no kire won okono in 1717 as Asantefo no lusu san to kwa no Achimfo no koton won nyina ntina Asantefo no still I wo team say one Achimfo no debi wo bibi kan na etefo baby ayaba bedui ye de akwamfo no do 1710 ye de won fa wo bi mu kakra wo koya eno no be ma Asante Achim wo ne bai no but after one conquest no sene na mekan no akono na afi na ne ho yira no nti no onte baby fa akon odi na mabrofo no fort won kakra kopem say akono nso owi in 1725 akono wi in 1725 na etefo bra akono wi in 1725 no eho na Abakosem kire say akwamufo one problem ana one how akese no efiti ase say eyiniti adi na etefo bia yadui niam bi si obronika within and without of akwamu a ema akwamuman no ehwe form nti saa niam ye within ana se niam esi wo man ni mu ana niam na ye without ana niam na esi wo man na chi so ye be affect won no saa niam na ye pa be di won komo na etefu eye banan na saa niam nyina so se emu ebiesa ye professors one researcher won aye nti etefo ye de niam ni nyina babe totoɔ se wo ba yen Akuapem mu ha ye woni ayeka saa yen story ayeka ne ye ya akwamufo no wo hwe form no se wo hwe osabere mahoma iyo kuranten tworo ya the Akuapem tradition no ye fully represented in saa homa no nti ye behwe Professor Kwame Napo ono nso ne research oye niama ema akwamufo once one defeat in by Professor Kwame Napo ne research oye abrofo no ana the Danish ana wo the Christian Ball Castle and the Europeans ana wo the Gold Coast no once den na wo ye ya eno so ema akwamufo once wo fall iti etefo ye ba be discuss sa niamanya say the first one make ho asem no ye Professor Emeritus Professor John Kofi ne asema make say akwamufo no betray or say tutu na fe akwamufo no so wasan kire Achimfo one noble women and I say one adehye emia na wode won koma akwamufo no so won tena ho bra na wokọ Asante Achim ntokwa no akwamufo no anfa saa emia no
ansanga ma achemfo no bio nti eyi saa nneɛma abie nso ma asantefo ne achemfo no won so na wɔhwehwɛ akwamfo no akum wɔn saa na wɔhwehwɛ akwamfo no ne wɔn aduɔko saa nti eyi na akwamfo no nso wɔde yɛ asantefo na wɔde yɛ achemfo no na ne ɛtɔso abie sɛ ohwɛ Akuapem handbook young Akuapem handbook under the history of Akuapem young professor Professor M.A. Kwame Napo ono nso professor researcher oye no eno nso kyerɛ na bra na akono wi no na ɛyɛ sɛ akono wɔ faase ɛna ebedi nade na akono wɔ faase no na wɔfrɛ ni sɛ amo na wɔfrɛ akono wɔ faase no sɛ amo na ne yɛ ne sɛ in 1711 oba esanse na akwamufo no wɔn na wodi nkraman ne Akuapem ne obi aso nti no sɛ woba nkran a wɔwɔ a governor for akwamu ana wɔfrɛ no otublon yene no ɔyɛ akwamu ɔno na ɔhwɛ akwamufo business sɛ ɛwɔ Accra nyinaa so ɔno na ogye rent no ɔno na ogye trading route ɔno na ɔtɔ nti akwamufo ayɛ sɛ yɛmfa akwamufo financial director of a sort ana sɛ akwamufo foreign minister of a sort ɔno no olidi akwamu business na ɛni akwamumang ne mu nyinaa no amo na ɛyɛ lady na amo nso ne wɔfa ɛne akono na akono ɔyɛ akwamuhene na eyi na akono wi in 1725 no ɛna akwamufo na wɔte akwamumang no wɔn wɔkyerɛ sɛ amo afi akwamufo asase so anaasɛ wabɛtena nkran fiti 1711 bɛpem 1725 ɛyɛ 14 years nti wɔn wɔkyerɛ sɛ wafi ɔman no asase no so 14 years dia na orintimi bedi ade na busua saa nsɛm a meka nyinaa no sɛ wokan Akuapem handbook the history of Akuapem the professor M.A. Kwame Napo ɔkyerɛ yɛ nsɛm yi a meka nyinaa ɛwɔ yɛn saa ahoma no mu nti wɔkyerɛ sɛ wafi ɔman no mu for that long there ɛno na orintimi mba bedi ade nti wɔma amo wɔ faase na wɔfrɛ na nsakwawo amo wɔ faase na wɔfrɛ na nsakwawo nti ansakwawo no wɔde ne yɛ akwamuhene nti na amo ɔwɔ nkran odi ne ogusu di ne dwuma over akwamu businesses ɛna ansakwawo wɔde ne bedi ade ɛwɔ akwamu na abusua wɔkyerɛ sɛ ansakwawo wɔde ne bedi ade fiti 1725 ebedu be 1728 no na fe ansakwawo akyerɛ sɛ ne timu yɛ densen ansa sɛsɛreku ne akono ne obi oba nyinaa efe ansakwawo nana ɔde Akuapem na Akuapem no efe nana ɔno di wonya pa wɔkyerɛ sɛ efe ansakwawo no start sɛ ɔtɔn Akuapemfo no owia wɔn anadwo na ɔtɔn wɔn ne ɛtɔso abien ansakwawo na ne ɔno nso ne wɔfaase baanu na wɔfrɛ wɔn ɔtenga gyare ɛne ɔtenga bransamadu wɔn nso wɔn nnwuma na wodi ne sɛ akwamfo no kototuo ɛwɔ aborɔfo no hɔ na wɔde ba na ɔtenga gyare ne ɔtenga bransamadu wɔn akɔfa Akuapemfo ne mmea ne bia wɔn mpokua ne gyinagyina so no na wɔn ayi wɔn ho na wɔtry tuo no wɔteste wɔn target sɛ wɔtumi tuo na nti wɔn wɔkɔ akyi na wɔde ato agu mmea ne kukum sɛ wɔde sua tuo to nti mmea ne kukum no na ɛyɛ target na saa nneɛma yi kɔ so ya ɛna Akuapem ahemfo no wɔkɔ report ma ansakwawo nti wɔ report ma ansakwawo no ɛne wo bai ne ansakwawo yɛ ne sɛ ɛne na ɔtenga bransamadu ɛne ɔtenga gyare wɔnkɔ the Christianborg Castle na Danish fo no mfa wɔmfa ntetewe mu na wɔkyerɛ sɛ ansakwawo di saa adwuma yi ɔtenga gyare ne ɔtenga bransamadu no wɔn wɔkyerɛ sɛ egu wɔn anim ase ebu wɔn anim tia
Inti bra what one call the Christian Boy Castle. See one kotena the Danish for no hona one chira wong in tetewe kakra no. Ansa kwa otinga jare ni otinga branse madu wokwa enu wondidi. Womo ngaduan a wosu wondidi. Inti for na ebiesa na wondidi kopem se abrofo no osu won won kasai ansa na wodi bibi kakra. Ena efi wo hye won mo se wo bema won yerenom afi akwamu na won aba besra won ewo castle ho. Inti wo chese won yerenom bai no ena otinga branse madu ene otinga jare wo ka kire won yerenom se da wo beba bio a wode aduan ba no aya won fa razor ana won fa sekan kakre ketwa enhye won ne amanase na won fa mra inti wo kan homa na wo chese emia ne yesa won yerenom yesa ene wode razor na wode knife ketwa no wode bre won na wode bai no wo chese wodidi wie no ena otin abransamadu ne otin ajare won a wode sekan ne si 1 minute ena wokum won ho nti saasem nsu si no ena the governor ana owo the Christian Boy Castle or report to chere ansakwa o say nia asini umana odo won bre mi say menhwe won na mema won tetewe no umano a won wode sekan asi 1 minute ena won agi won nkwa efi won a won sem nti okan homa na wo se nia ansakwa o kachire obroni ni se because obroni ni kachire ni se nti bibia obetimi aye na enye se oderishe ni mu ba bibia obetimi aye de aboa kaka anye hwekura no na ne additional ne castle ene obewu ho nti na bibia ono obetimi aye de aboa no anka ansakwa o nka kire no ena ansakwa o kachire ni se ono obeje na ehum ene aham nti so obroni ni wo ehum ni aham de a onko famra nti eyi eno so how the Danish and the Europeans nti ebusuya sisei akwanfu atamfo no achemfo no wo ho asantefo no wo ho sisei akuapemfo no de na wotang achemfo no de da because ni ana achemfo no akwamfo no de da because ni ana akwamfo no won famu fiti 1642 a wo bedi won so no nti na atamfo no akuapemfo nso ka ho ena efei da abrofo nankasa a won didwuma no efei abrofo no nso won so wonya akwamfo na wo bema one state no aba form nti sabiri mu na nana jedun kansa wo chese after ansakwa kan sa asemi kire the Europeans and the Danish for no so ansin won team nti Danish for no frɛ nkranfo no na obisa nkranfo no se den na wo betimi aye na nkranfo no chese won aye won adwen se won ne akwamfo no bedi okon de dawo because akwamfo no ne bebre a won aye won so ene won bonsai so nti won aye se won bedi okon de dawo nti wo ye se won obeboa nkranfo Danish fo no ye se obeboa nkranfo no na nkranfo no ne ochen akwamfo no akwa ntokwa na saa bere ni mu na nso no na jedun kansa ono nso na wako kamina jakiti wako na nofa ekwesi ajeman ho wako sere na nim adom nti o chese na nofa ekwesi ajeman odene asrafo bai na jedun kansa ne ekuapmanfo no woni akwamfo ni di okon ni edikan won antima engina no akwamfo no timi defeat won na wo chese bibia a wo be kokon akwamfo no be defeat won no na efe asotwe ana ayakayaka de ana wo ye won na efe won ama akosoro enu achi na after wo lose sa fight no na akwamfo no sama na no fa ekwesi ajeman wo ye no tax collector on akuapemfo no nti na ofa ekwesi ajema wo bebo akuapemfo no na anka won akwamfo no kwen a akwamfo no defeat sa akuapemfo no efe na ofa ekwesi ajema na akwamfo no so onje to ewo akuapemfo no ho nti sa adwuma na ekwesi ofa ekwesi ajema ote ya na one akuapemfo no di nti bra abrofo no wo ye se won so wonya ansakwa wana akwamuman na won so woni ni bedi no ena ema enkranfo no won so wo behu nana jedun kansa nti wo ka kire jedun kansa ne a
Danish for na ye wan adwen say wo be support wo be yama won no nti wo be ka kire Jedun Kansa ena ema Jedun Kansa nso ko ka kire na no fa Kwasi Agyeman nti eno nso wo ka say eye nkranfo no eye jekitifo no ena eye Akuapemfo no wo sankan won ho bomu na wone Akwamfo no sanko ntokwa obiem ba etefo wo kire say eno nso eye jekiti nkranfo no ne Akuapemfo na wokọ saa osa no eno nso won antimi engina ano na etefo enu achi no ena amo say amo de na ono na oye the leader of Akwamu business na ewo nkran nti amo woska nti amo start say ono nso rebels Akuapem rebels na efe your finance wɔkyɛ sɛ wɔn a wɔ finance wɔn paa ansa na akyemfo no bɛba no wɔn a na wɔn ho yɛ den a na wɔgyina brane ɛwɔ mepɔ isu yɛ aburifo nti wɔkyɛ sɛ the revolt anaasɛ wɔ fight back no ɛwɔ Akuapem mu ha no wɔn a wɔdi mu ntintimam paa anaasɛ wɔn a wɔkɔ kakra no ɛyɛ aburi nti wɔkyɛ sɛ aburi wɔwɔ aburi wukuda na no aburifo no ye won adwen se woni ansakwa obedi ntokwa na ntokwa ni mu no na aburihimia no ka kire ansakwa wo hihye se woni akombedi ntokwa no na aburihimia no fa ase ka kire ansakwa nti ema ansakwa obufu na wo che se aburifo won asrafo na Barima no wokɔ afum ukuda bi nti wokɔ afum no na ansakwa ma one gunpowder ne wontuo no ɔde insu fry nti bra wo ba ka Akwamfo no beto hye won so ya wokɔfa wontuo no wo mu bia to wento nti wo kyerɛ eno ene de aburi wukuda enso bai nti amo started so form rebels ewo ahwerase ewo aburi ena ewo late ono won nyina yes or form rebels wo kono akodi dwuma we kakra no akokosai we wo akakra wo akokosai we he o akakra until within that 1728 1729 1730 no there are so many European reports no what say there were serious migration from Akwamfo na what ya na ebinuma start gwan because na entokwa no na afei ere ya doso nkakra nti etefu say ye de basa ena ababeto sese etefu moma yemfa yen iyo kranten ono nso ne homa ochro osaberema ne ye na Akuapemfo no wonso wone Akwamfo no di ntokwa ema wonso wo defeat Akwamfo no oche se bra na sa niam nyina akoso no ena Akuapemfo no through na no fa Kwasi Agyeman okachire won sei achemfo no bi wo ha won wotimi ne Akwamfo no ham nti wonko na wonkoje achemfo no ho adom na ne eye ne se etifo unse da bia ye kase nana ofori pahin ono no bedi okun Akuapem mu ha but ohwa ebetima ye no kware se Akuapemfo na wokɔe na wokɔsrɛ achemfo ho na adom no wokɔe no wokoto na no ofori pahin na mum ohwɛ nkrata ne mu ana ohwɛ okuna wokɔ in 1730 na ohwɛ ahu se no ofori pahin ti ase ohwɛ na ahu se ofori pahin ana no ye achimabu akwahene no ana se apenten na won banu ahemfo banu nyina ohwɛ na won ti ase because as 1730 no na achimabu akwahene na wo ho okodi akwan a report ne capture no ofre ne ba akwante ena na achim kutoku hene no nso na wofre no Frimpong manso nti Akuapemfo no ko chebi sene iyo kranten kano okosre ochihene na nimadom ena iyo kranten okan ne homa na wo bai no wo benua okono wonua okono kala na wo peno na mba kopem se wode nipa dumien wode won fa adan achi ansa na sa nipa dumien na wo kire a achemfo nipa wode kan nipa dumien no wo nipa benum nipa be 5 ana no kan nipa dumien ni hu a wode won fa adan achi na wode won koye amane
and sana wobenua okono kala na wohwehwe se wokwa obetimi edinkunim no ebusuafo won sakan nti ebusuafo se ya ba behwe se na nye akuapemfo no nkwa na akwamfu na ye won biribi na mmom ohwe dwuma na wode adi asantefo no se asantefo won hino dikan na osei tutu akwamfu no na ye kana na wo bi train na ma wokum no ohwe se na wode aye achemfo mmea no na achemfo no nso nya won won bedi what say even as 1727 na achem asante fante na kwawu won nyina ye won adwen se won na akwamu bedi ntokwawo aside the kwapemfo na akwamfo no te won kwan so no na saa kuro ya maboboi won nyina ye won adwen se won akwamfo no bedi ntokwawo nti saa neme nyina ema in 1730 ohwe Professor Kwame Napo ne humana otro na in 1730 18th May 1730 na ntokwa no hihye so akwamufo ne akuapem ne achem ntokwa no wode hihye so nti asa 21st September 1730 na ntokwa no wode bawi 21st September 1730 Professor Kwame Napo ochira saada no na wochire akono nti wotwen 2 days later ansana wotwa ansakwa 21st September na wochire ansakwa wotimi capture ansakwa nti wowie no na 23rd September 1730 na wotimi twa ansakwa oti na ohwe santokwa na in the history of Gold Coast sabre no na it was no describe abrofun describing as the greatest liberation abrofun describing as the greatest liberation because sabre no akwamfo no de akwapemfo no konkoaso mu what the whole of Ga Kingdom kok nkoaso mu osulaba de wonyina anungwa wonyina what the ladofu because fiti tema and na hwe tema kopima gave sabre no ofre ne ladoku na wonyina wonko asomase agonafo wonko asomase voter wonko asomase reader fo wonko asomase kwawu tafo na wonyina sha akwamfuna se nti saa 1730 ntokwawi enye akuapemfo no nkwa na liberty won fiti akwamfuna ensase na mum saa amanga amabobɔ so nyina na wo sha akwamfuna se ne ana di akuapemfo no nyane dodo ne se won de na won asase mu na akwamfo no te nti won wo sofa niama no bebre wo kira wo wie asa 17 September na wo wie no Frimpong manso ana oye Kutokuhene ono nso ode ntokwa no to akwamfo no ta akwamfo na kopem se wotwa the Volta River na Frimpong manso ono nso ode ntokwa no ode ta akwamfo na kopem se akwamfo no water the Volta River ansana ono nso oto ne buase kaka nti wo wie no sesese na chem ababaye the total dominant power na che se asantefo no kura yam hyehye wo because anya asantefo no se achemfo no betimi ama akwamfo na se atore kura sa epushi won afi won asase yantam kakra kaso na asantefo no na wo pese wogu achemfo no gu akwamfo no animase ba na wonje ni se achemfo no betimi atu akwamfo na se sa se ne awoye no nti ebema asantefo no nso wonyam hye won ba etiefo fiti sabri kwei nema achemfo won so won problem ebe started bra achemfo no kon war no wie in 1730 no ohwe yen akuapem history a wo chese ewa butachi wo ye accord na accord ni efiri so no se achemfo na srafo na wode won bai na wo be kon ntokwa no in 1730 no sika na achemfo no rigi akuapemfo na nsa na won akobak no na akuapemfo riri nya ma won na ebusuafo ohwe na mami fancy na achemfo riri nya ma won ti akuapemfo no yese ene na mumbedi yenso na obi a omang bi e wo hokra ohini ndi so no obi timi be fa wo ya akoya nti ene mum na
mumbedi enso na ene yemfantew ka na ebusuan ohwe emeritus professor John Kofi ne homa ono so chiro Asante Achim relation na o kire se bra achemfo no woni akwamfo no di okwan a wotimi defeat akwamfo no wo ye wan adwen se hwie gbe pefe Akuapem asase so de wo besi one state wa ha enti se wo ka kire Akuapem fun se wontu a wonka no na nye se wonya ska ni tu a wonka kora anka wo be form your state if you say ye can say sabere no na eye dinchira ne achem na akwamfo no wo ho na akwamfo no timi ko form a state e the western side na eben dinchirafo no na sa state na akwamfo no buama wo form a Asante no Asante na be defeat dinchira inti say na aka akwamfo no nkwa aka achemfo no nkwa ebeka Asante akwamu na achem na Asante ne akwamu nso ye namfo inti achem na ebeka wo mfimfini inti achemfo no nso ye se yen atima pam akwamfo ya fi won asase so de a na ne yen nso ye se create estate ye create estate a se bibia ba na se ye bom ne ne kwa yen nso ye benya man ye benya another bigger state a ono so ba be kan yen ho na ye ne Asantefo no akwa nti na achemfo no de won aye won adwon se ekosoro ba form se wo form state na ebusuya fiti next week kono ne ekwa anim no ye mo beti ase ne enti a achemfo no ye won adwon se won so be create state no because sa mmiri koyi nyina no ntokwa na ebe ni nyina no na ye achem abu akwa ene Akuapemfo no na ekokon na achem abu akwa ene Akuapemfo no na ekokon nti na achemfo no won aye won adwon se won so wo pe analai wo pe onua foforo a se bibia ba wo frɛ ne pe na obeba no no akokon nti another thing na achemfo no san ye ne se wo hwɛ yen Akuapem tradition ni ma wo kye se bra oforu na no oforu kuma odi ade nyina awie no na otwa akunwa ma Akuapem amang na ewa ha no na afei oma achemfo no bia ko omang bia so wo bebia wodi hene no adehyibusuya ni mu na oma achemfo no course aho no mu nyina bebia kro bia no oma achemfo no bi ko ho wo kye se wo ko ho se won ko kire won ahindi won ko kire won amane won ko kire won amamre ebusuya eno no ka ho bana ne enti a wo ka se won ko ni titiru pa ye se won ko kire won okon won ko kire won how to mobilize people to fight se wo be ko okon a se yen achemfo bi ni bi ye ka birufo ho ana ye ka dawu ana ye ka aburufo ho de a ye mobilize ye manfo no ye nkɔboa no won kɔkɔ de ye betima ye easy nti eno ni maintenance nti a wo ye na ye okon na nye about amamre ne amane na ka ho because na what the new form of art a new form of chieftaincy what they buy nti na e ka ho say wo kwa akɔkyerɛ won amane kwa akɔkyerɛ won amamre na mum ne fa pempanti a wode achemfo ana akamfo no kɔfra aguanfo no ye sɛ won kɔkyerɛ won ɔko na afei da na na bɛfrɛ osumu awiemu esansa yen so ye achemfo no bi nti wɔfra ye bɛte ase na won aba na won akɔkɔko nti subsequently no ntɔkwa bebree si between Asante ne achem a achem ne Akuapem na ebom nti ye ba bedu obiri kuran ano ya achem abu akwa hene na obobi atiemu ye ba bedu kwa osafuru twe ye ba bedu atawusu ye ba be kan saa won nyina hu asam na yen ahu senia ete na tefu sam ntokwa nso ye wie no achemfo ahemfo no what share the spoils of war and I young say akwamfu ajapade na achemfo no chei enti oba enkranga na wo castles no and the force na ye ba ebiesa na wo the Christian Book wo the Krivakova na Asher Fort and na wo the James Fort na say bra na akwamfu no di enkranfo no so no ana wo di nkramang so no na akwamfu no eje rent and wo di taxes e wo trading route etefo saade na ansesa nia eye wom se enkranfo no timi samba won kurom banye won no obedi nkramang so still na achemfo no na edi nkramang so achemfo no se na amo ye ohene wo tu blom no achemfo no nso di obi kwai
na ono nso obeye the regent ana say oye the representative of Achim na ote Accra ono nso te otublon wo no nti wo che say wo cheche no eye Achim Kotoku hene wo frɛ no Frimpong Manso akwamfo no enkura ni wo nkuro bebre Achim Kotoku fo no ne fai akwamfo no nkura ni nkuro bebre ne de Achim Kotoku fo no ne fai wo wie no na fe wasan ye say eba the Christian Boy Castle won't you a one rent in my Frimpong Manso oye Achim Kotoku hene Achim Akuafo no nso one wo befa akwamfu na asase no fa Akuapem kan ho enu achi no wo ye say Krivakova and say Asha Fort and the James Fort once wo betua one rent ama ba kwante ano no oye Achim Akuafo hene wo wie no na wo nua ba ko an wo frɛ no Owusu Achim Tenten nti Owusu Achim Tenten so okɔ Gadangbe a wo the Fredericksburg a ɛwɔ Pram nti Fredericksburg nso once one na wotua one rent wotua ma Owusu Achim Tenten nti Owusu Achim Tenten so tu kɔtena Gadangbe funum na ɔno nso ɔhwehwɛ nnwuma na ɛwɔ hɔ na etiefo after wo wini Achimfo no di san kunum wie no saa mmere a meche se wo cheche saa neme wo kontokwa no 1730 na the spoils of war na nneema wo cheche so wo cheche ni 1733 nti etifu saa bere na wo cheche nneema a wo ye wie no na se anka akwamfo Achimfo no wotimi ka won ho bom na ebe ye oman baako eno nso ye another difference a meka okonfo anoche timi yema esanteman ohwe tete history ana Abakosem ekoba ibimbe na a nema Achimman na se ne ete Achimman se ne ete anka Achimfo no won hene baako a anka Achim will be the greatest state in Ghana, no two ways about that. Minye sure kura say anka asanteman betime gina Achim anim okono ewo titibiri nim. But then Achimfo no entima anka won ho ambom nea okonfo anoche timi yei ma esantefo no nyina beka won ho bom ne oye ne se oma won nyina sie won akunwa tuntum ntu akunwa bi ani ho akunwa wonya nyina ye akunwa a osei tutu twama won osei tutu tena sikagwa kofusu no twama won no eno ne nkunwa na ewo ho but then Achim Akuafo ne Achim Kotoku no won nyina ne won akunwa tuntum nti saa bere no won antima anyo bia no akase oyi na opese odi ohwene na oyi nsie na akunwa emse na ohwa na Akuafo na wo pese Kotoku be hye won ase na Kotoku fo nso mpene nti eye saa ntawantawe ya enu ne di Achimfo no nya ama Achimfo after 1730 war 1733 a watcheche the spoils of war no anche bia na yese won ani afi won ani so won ho so na afi won niama beye basa kakra ebedu bibi ba kwante ana oya Achim Akuafo hene ana ono oje ne rent no ewo Krivakova ana Asha Fort ana se James Fort no efi na ba kwante si obesanga je Christian Boy nso aka ho nti ohwe homamu a ebedu bibi na Danish funa wo Christian Boy no wo jai rent na wotu ama Frimpong Manso no na efi wotu ama ba kwante because na wo chese Frimpong Manso na ese wontu ama ba kwante nti ema ntawantawa bebre by between sa among being ya nanka ese na wotimi ka won hubom na anka wo ye baako na wotimi duoko no won antimi anye sa nti ema esanteman with time wotimi organize no ba bio nti etefu ya no ye de be hye na wotwe aye bebe yi ye betua so afi the 1733 na yin akọ in 1742 ni esi 1777 1776 ye ba be kan nyina ni yin ahwe ni esi fiti sa biri koi ni obehwe activities ni ye more because they say ni ya ba benya amanga bien na afi won an woko wanim nti ye de ba bedu 1730 1733 a se say no Achimfo no 1717 wo diviti asantefo no na afi 1730 so
one asan aba be diviti akwamufo no he say Achem aye the most dominant power ewo the Gold Coast but me say Achem no na wo mu ache na ye ba kwante oye Achem abu akwahene na ye Frimpong manso oye kutu Achem kutuku hene won antima anka won ho ambom obonika say consolidation of power nti won antima anka won ho ambom ambe ye omang baako eno so kan na Achem man be kan ne antima anye the most dominant force ewo the Gold Coast nti etiefo ye de besia na afi ye be peke some calls obi a wo asem bibisa o penchirichiri bi a wo pese ye ma wo ye betwa ye ho sima na ye ba pe na etiefo wo betimi start afre na ye ne wo edi nkomo on bibia nti ye twa ye ho sima abasesia. Okay, tifo. Da munyina se monya bre fiti non song ba bebiti sabri ya yegusu wo hoi. Yegusu tweng mo calls. Numbers near 0551667755. 0551667755. 0270191971. 0270191971 and now says 0205818748 0205818748 intiatifo obia wo asembisa bia o pese obisa ana wo bibia o pese o kan no kwan wo ma obetimi afre na onia bedi nkomo nzise no bebia ba bedu no ya de Ghana ensem no nyina afi 1600s de waba bedu 1733 a ye pese what Ghana sina na economic issues ema ye queen o ye pese obia a wo Ghana man what ase ne ye na slavery no eba bebri ye pese obia what ase se ye nhye dan bo sa slavery na sem ye but woman ye ka chirechire mu ye ka ba chire mu se fiti buamponsembere so oye no 130 mile route trading route anone abrofo no started din kuta ho no na gold pa won so yan fi Ghana ha nkwa abrochiri buamponsem no ofiti ase eno ono no ye ne pa na efe ye fa akwamufo no so ya ye chese won akwamufu asase a wotiso no woni gold wa ha ne ma akwamufo no nyeska ne se won abedi won so no wo ma wo ye adwuma na wo ma wo feed won na efe trading route no so woje won to wo so woje rent ewo abrofo no wo na efe nso wo chiri nipa ton ma abrofo no nti wo hwe the slavery nso a akwamufo no so they were one of the number one corporates won so wo chiri amanfo wo ton won asantefo no so di sa adwuma ne sa so otifu first one about hello Pacho, good evening. Good evening, sir. Sir, Pacho, udini baby Afrifi. Yo, me Pacho, me diane Chinese man. Chinese man. Me Pacho Akropong. Okay, Chinese man Pacho ma wanonko.
Me pacho we dey me na ya se me se o em se meeting year na wo ka se was say to the first no the Akwamufo ne kuna na se benchafo. Okay, inti pacho odu bisa question na Akwamufo ne kuma ya Achemfo. Pacho yo. But nanka mpese ubisa wase misa no na ubisa ni nyina na fe ma answer so no particular man tini yenti na mpese nanka yo Achemfo asante Achem wo no kwe na ma Achemfo no timi kum o say tutu yo pacho me das Chinese man yo do pacho numbers no ho betimi afre 0551667755 0551 667755 0270 191 970 0270 191 971 0270 191 971 and at 0245 818 748 0205 818 748 0205 818 748. Inti ebusa egusu wa twen mu twen question bia o akere wa adwen a opese obisa ye start program yi ene ka ho ampan num ni obibia opese obisa na o catch up no ye ma kwan na onso waba bebisa egusu din komore kire Ghana ye Abakosem mu ni esi e Ghana man mu ha hina na odu akono kan hina na oton gold ne mo hina na oni abrofo no di ma. Hello Mr. John Peter. Hello sir. Oh Mr. Kwamtela. Yes sir boss. Oh champion man bacho apomwe ajana dom that's it bacho mo wanonko aja anyeme ye that's it yeah that's it papa wabo ejima etiwa wabo ejima na me bisa question ma ko fe na kompono ya o se wonu ne ma santima sanwe na me bisa se no mso fi okugwa sana esimi na ban se no 20 mambo Akuapem no na otimi ko kwa santima. Okay nti bacho fufuro hobio nanka minti ni nyana me answer when yes answer nanka but yeah no me na bacho mate zi ye Kwamtela me ye dase pa ye be answer ye be pick the next call and if ye answer why okay that's it so 0551 667755 0270 191 971 0205 818 748 inti yegusu twen oko na yen brother of is ya no be say o konfonochi say ofie ukugwa na sese yo no etima kwakoye asanteman inti adenti na wentimi anye okuapeman yi unse ye ka say asat 1642 na okuapeman be share akwamfu ase nti asat the time of konfanoche wo okuapeman asase isu nyina no na akuapemfo no yenkoa na akuapemfo no yenkoa na akuapemfo no na ete won ho so nti wo behwe abra nana ansasesereku o se tutu ba okuapeman mu ha na opese wonko form asanteman no o ma na ne ama asumbu o nti o konfanoche na asum o se tutu ansasesereku bo enso de ne chain no nim juma okonfanochi betimedi inti no de ne ka o say tutu hu so on fanen kwa ensa nka me sure so orempene inti ne ama ye sure konfanochi no orintimi ndi juma bia wo kwapema asase yiso ne se na okwapemanfo na wo ha no nyina na wo yenkoa sebe na wo hye akwamfu na ase inti na emma ne ho kwan na ontimi ye bibi fufu bia na afei ohwe asanteman a na again Akuapem no na yenye that structure there tisena na santeman wo wanfo bia oha no Akuapem no na Akuapem no na se na ye kan no chirepon nkuru na beka num na gwan nkuru no so abeka song nkuru na chirepon de ne ye 50 no on aba beka 5 na gwan nkuru na ye 30 no
what also about Beka 7. So Emma who how Akwenfunu di Jumano. And Pacho, hello. Hello, Mr. Peter, good evening. Pacho, good evening. Pacho Dean baby Afrifi. I'm from Reverend Joseph. Reverend Joseph. Akropong-Akuapem. Oh, Reverend Pacho Moanonko. No. But all my word be a pa. That's I'm here, yeah, I'm wondering, Papa. The question about what I say, over the time of the week. Akuffo no time and we. But you. Okay. Okay. But me bomodena. Why? But on council. Right. Into but your telephone 0551667755 0270191971 and I say 0205818748. Reverend of phrases are now obisa say or confornoche breben no we. Ebuza no kwani researches are books are makan nyina no won be anu a oye clear on bra or confornoche we. Or confornoche stories are for now matea efa so ya emani film no ebia woka say asante ninkai wo chese wo de na chiwadi bi kan no wodi na chiwadi bi kan no na ema wotimi kumu no but bra owi ne de me research no me share bra owi ne unfortunately na ema sa ne se asemkuna na esi wo Ghana man mu ha no na nya de a efa economy na trade hu a na onta nya sa report no te se na yenya bra osei tutu wi no na nye aborofo no na eya de ton na wotwen se sa wo no nye over na wontimi nkoso ndu wondwuma anka bro probably ye nim bra osei tutu wi anase ye nim hu won a wokum osei tutu but bibia na ekofa trade hu ana ekofa politics hu ana ekofa military hu no bia no likely say na abrofo no wa say wo je report wo na wo besra wa na esibi a wo awokochro so confornoche unfortunately in come across a specific date we are meeting me ejina radio so and atna radio so akaye but asante history and one tradition HSN ni fiso one what the year or say tutu what the year confornoche ema won a wokum no eno nso wo ho nti emirimu no say yensaka any research we bia yebeba na yen asande ababesum yen etiefo nti etiefo yedamu nyina se say moye bre na munde yen edi dwuma fiti nonson ababepem sa bre we na wotwe ebe yebetua so efi the 1733 na yenga yen ansem yakwa anim yekase yere kwa kosi the bond of 1844 yepese ye hwe niema na esisi wo Ghana man mu ha ansa na aborofo no bai den na ye ne won ya kopim se yenga ye sori edi ensa ko she krata ase ye science fiti neko Ghana ni we yere nku biem na obroni wo bra na wo behwe so se saas dia me ne menua Ghana ni asan na menua Gokos ni asan yi obroni na behwe na bedisu ana behwe na beye a referee ana a judge se ne be ya yemu biare nye bone so ye behwe ne ye ya yekudu ho na ni nti a yekudu ho no ye behwe ne ye ka se yen Wiase Abakosem no me pese ye blame obia because niama bebresi obroni ka se the exigencies of the time niama na esi sabri ni mu no enumu na ema ye ne nanom wodi ye bibi nti say sa program ye de asuade yen hwe yenti nsem no infomso a woye ya ye betima asesa niama bi a woye ya ye feel say say yen so ye di bi ka ho na ya ankoso and repeat the same mistake na ye debia no nti ebusua yere nkan kwa chi ye de yen program ni besi na nyame ya adom na se odom yen a dasene ye de yen program yi beba na yen aba betua so efi the 1733 na efi ye de bibia ahihye so ti ye damase ene akramo mi a mi di dwuma di hu chia me
ofrɛ me John Peter Addo Nyarko na Yohane Petro. Michia Labor House for me now.